wasem yin senedens we bia koma biem na asema ben so ne ba bi pattern ntia be so abapa na sanche na wo sane a wo hwe aba so de age enkwai ba so afa be makasa na fi makenkai udim na abompai amen amen ya David asese onam adom tumi ni ahoden so na odi achewo na me awie ye brei empempen so ayadu no se ya mbiye wani na ya mwa ampeja ugidi ansi baabi a wiase dadwe ne haw ene na da be yi wafiri adom no ebio wonso a obepa se obeba Kristo nche no wanhwa abamubuo bi ene nipa no asemba mu wafiri nyame mu ama okura akon no se obeba Yesu Kristo nche ama akon no nti anopai me setie fo se baby awo baby awote baby awugina bo wadwe mpo se ensama ya na ready Kristo na meso ade brown obesom ade abobra amen amen heaven heaven New Jerusalem pa oje me so amepe amen amen mamen can say we are so fana nyina obi a chekere ne man what you say Ghana ha president our tie konya fi of for so asanioma bia o so ye otimi ye eno so o Nigeria president try say ono so ba na de what you say enti yourself and nyina no obi a try so be chekere ne man yes enti you say Christ and so ne man a wate any Christianity no ono so try say obe chekere ne man amen na ade asenanka rade say wa wie o sese o man na wie ono ne man no o wie hansa repair o wie wa wie what you say yes na oba da fani pabi afra sasu so no de o mako na no dawro na wan yesi emo entre ni panyina asa wa pese wo involve wa pese wo involve na mamuamu sana wasane kanu ana ne mai mu no bo wadwe mposa nsoma ameka ne nei ubesom amen asa wa mfa na ne chechewa enye sabi obi nsi trodo matwa that's right ona obetimi de ponko akonsuo se onko no munsuo odu ona oso onoma ukrim ni hwo edi funre sina no sisa gumu a enye what I say nti ya de dawro no oso ya mo nkyerɛ ya no wadwuma na yanso eguso a yeye ya me won show do the Bible no ko odosai the Bible for Bible na bi the Bible na yendin komo mesra baby awo baby awujira baby awoti yo bi Bible na 1 Corinthians e pasa yendin komo bi 1 Corinthians ya tuya bona ye bie nipa adwenem na nipa hunu Christ said the ositie ade ba ko ase no so na se obi si dan a or repair dan no edu a certain stage bia obeti a wose dan no me repair no foforo ba bia dwudwa ba bia bubu nti odi bi hihiem ba obi nso osi dan bi etobiri bia wose dan no kra me mpebio o se me bugu but the Dana Jesus is in the young repair bio. As you should be young repair. A bio, Yamubumu. Now, I know beyond a bit me I enter. Sa a danum. Shannon so. I'm a kind of dia, a crow. Crow attichere. A crocassia. Now, purpose, or they teach us our croning in I one now. Abajina di na
wodi nanum asɛm so wɔn a wɔne no awɔ honhom baako na wɔne no wapam ana wɔwɔ kyɛfa wɔ saa kuro no mu enti made srade a mɛsrɛ wo a wotie me ni nipa bebree so heaven ni hɔ ɛnya deɛ a yɛ kristofoɔ baabi kɔ yɛwɔ baabi kɔ medeɛ megyedie kyerɛ me saa amen jo bɔmmɔden na bie ɔde sɛn John chapter 4 meka Timothy obadi kanka bie John chapter 4 John 14 verse 1 down na menhwɛ adeɛ Kristo na sane ba obi antie bio ɔsɛ mo makoma ntutu ɔsɛ ama wakoma no ntu monye Nyankopɔn ni gye Nyame di na me nso monye me ni na gye Kristo nso di abia pii wɔ ma agya fie monhwɛ sɛdeɛ akenka asɛm no siteɛ ɔsɛ tenabea pii wɔ ma agya fie akwade sɛ obi asi dan no ɔte so na ɔwɔ land kakrakaa so ɔde aseɛ yes ɔsɛ tenabea pii wɔ n'agya fie sɛ nte saa anka manka nkyɛ mo sɛ merekɔma kɔsiesie baabi ma kɔsiesie baabi ama mo na sɛ mekɔ no mekɔsiesie baabi ma mo a mɛba bio ɔbɛsa baabio na mabɛfa mo akɔ me ara me nkyɛn yɛne a yɛgye no di no wate aseɛ yes ɛnyɛ obiara na bɛkɔ bi na mmom wɔn a wɔyɛ deɛ ɔpɛ wɔyɛ deɛ Kristo pɛ amen wɔn a Kristo honhom ate wɔn mu yes wɔn a wɔne Jesus Christ ɛwɔ apam wɔn na saa bɔhyɛ no ɛwɔ hɔ ma wɔn obiara nhyɛ no nso na adeɛ baako a mepɛ sɛ tiefoɔ ntie ni so obi ka kyerɛ wo sɛ asase wei ɛntwa mu a wadi torɔ akwasɛm paa aha ɛnyɛ trabrɛ ma nipa bio da saa asase yɛ a yɛte so yi ɛnyɛ tenabrɛ ɛma nipa bio da yes amen amen jo bie ɔde sɛn sɛ Peter sɛ fɛ jo ɛm sɛ Peter bie Peter nwoma no na me nsa nkɔm akyi bio wɔyɛ bɔhyɛ nsɛm o ɔkɔsiesie baabi ama wo yɛnti asɛm a yɛnnua pani Peter nso kae ɛfa ɔsoro anaasɛ baabi a Kristo kɔsiesie no wabie 2 Peter 3:13 fa free 2 Peter 3 mepɛ sɛ wode free wokan free 13 na no nko a nyame dɛ 2 Peter chapter 3 mepɛ sɛ mebie okay kan free ɔde sɛn kan free 11 no ɔsɛ ahosiesie ahosiesie enti sɛ yɛnom nyinaa bɛsɛ yɛ nipa bɛn na ɛsɛ sɛ moyɛ wɔ abrabɔ kronkro ne nyamsom pam sɛ motwɛn na ma Nyankopɔn da no ba yɛ ntɛm obia nti ayo sɛ motwɛn ne ama Nyankopɔn ɛma yɛ no ɛyɛ ntam a ɛnumu na wɔsoro bɛsɔ ogya ɔsoro yɛ hɛta hɔ yi ɔsoro bɛsɔ gya ahye asɛe na ewiem mfitiasedeɛ anane ahye na wiem mfitiasedeɛ bɛdane ahye na sɛdeɛ ne bɔhyɛ teɛ sɛdeɛ ne bɔhyɛ teɛ no ɔkɔɔtu asɛm a Yesu kaa no wɔ John nti na maa ne kaa no nyinaa no na sɛdeɛ ne bɔhyɛ teɛ no paa gyeme so amen amen na sɛdeɛ bɔhyɛ a Jesus hyɛ no wɔ John 14 ne teɛ no yɛde twɛn ɔsoro foforɔ ne asase foforɔ atene ne ti sɛne na ɛyɛ deɛ bɛyɛ atim deɛ nti a mɛse saa asase wɔ nipa biara ntena so da no so ɔsoro Awurade nya bɛfa no ma wie obi antena so da that's right ɛfiri sɛ asase wɔ yi tenene no ɔtena mu anyɛ ye wade aseɛ Lucifer ɛna de haya no tena berɛ nti Awurade bɛyi afiri hɔ ɛno na yɛnua Peter se sɛdeɛ ne bɔhyɛ a wɔhyɛ no John 14 ateɛ no yɛretwɛn wɔ soro foforɔ ne asase foforɔ a tenene yɛ deɛ bɛyɛ atim amen ɔsoro foforɔ no yɛka sɛ tenene a Christ gyeme so amen yɛka sɛ tenene a Honhom Kronkron yɛka sɛ tenene a Onyankopɔn ɛhɔ yɛ wɔ mo tena berɛ wogyeme so a mepɛ amen so ɔde aseɛ nti saa bɔhyɛ wɔ yi ɛwɔ hɔ ɛde ma yɛne a yɛagye Yesu Kristo adie ne yɛyɛ deɛ gye Nyankopɔn yɛ deɛ bɛn ɛpɛ yɛna
sa asɛm no ɛwɔ hɔ ma yɛn hyɛ no nso enti obi ka kyerɛ wo sɛ ɛnyɛ de a saa asɛm wɔ bɛbɛ ma sini hu amen sini hu enti me sa ba bio me pɛ atiefo entie no ntie ne yie amen yan hwɛ deɛ sɛ Isaiah nso ka bi ana Hebrews mamini ka mra Hebrews chapter 11 Hebrews me pesa wo wura de bi efri Abraham Noah Seth Abba be Moses Joshua Caleb Abba be David what you say okwasem wo nyina huru sabo sawi Fọdí àṣẹ, ọmọ hùn sáà bọ̀ ṣe wòye. Na ọmọ hùn sáà yẹ kúrò bí a ẹwọ́ kyiri. Hóhùn mu ẹnu òtwa kyerẹ wọn. Eti ama wọn jíde awia pẹ́yẹ. Wọ́n di akukuduro ní ẹni ẹ̀dẹ́rẹ́ ayẹ ẹ̀ṣẹ́ adwuma no. Akọ́yẹ ti sẹ́, wọ́n sẹ̀sẹ̀ boxes ẹ̀ bẹ̀ kọ́ a. Yẹ pẹ̀já tẹ́ẹ̀tì náà ọmọ bẹ̀ kọ́ no. Akyerɛ wɔn ne ama afanu no hunu sika ɛda kyire amen enti sɛ nipa ne bɛgyina mu a wɔto na ne hwɛ title no a wɔbɛnya ɛne sika ɛda kyire no a ama ɔyere ne ho ko so wɔde aseɛ enti awurade kyerɛkyerɛ wɔn ama wɔn hunu deɛ daakye on sabari abai abeka enti sɛ obi di Kristo akyi wɔn na sɛ saa deɛ wɔn huru ya ɔsom nyame ne biara ti asɛm ne yi na mo so nya wɔn sɛ adeɛ wɔyi ana yɛ me soma wie yɛ deɛ me nsa bɛka wotwe yie amen do kenkan Hebrews chapter 11 verse 13. Verse 13. Wasi wo nyina hwɛ soro. Wa ba kan sam bio. Wasi wo mo nyina hwɛ soro. Na didie so na yenim nyina wu ya won sa nka bɔhyɛ no. Abraham, Isaac, Jacob. Yes. What you say? Ekwasem. Noah, Moses. Ti asɛm ni yo. Enoch nom. Metusala no mo se didie so na wɔn nyina wu ya. Won sa nka bɔhyɛ no. Bɔhyɛ wei. Ɔmo nsa nka. Ne mo huna titi me tsadeɛ bio ayɛ bɔhyɛ adeɛ wɔn huni but yɛmfa ama wɔn so yɛ aseɛ because ɛyɛ dabi adeɛ wogye bɛ so amepɛ amen ɛyɛ dabi akatua but sɛdeɛ bɛyɛ a ɔmo bɛnya ahodasoɔ nti ɔsoso nyankopɔn no yi kyerɛ wɔn aka sɛ Daniel agyimi na nkwakwatra Babylon asom nyame wɔ hɔ ɛyɛ asase a yɛmma awurade din ɛyɛ asase a wonni ho kwan sɛ ɔbɔ safo awurade din wɔ hɔ because the whole city no ɛyɛ bosom dea yɛmmɔ na yɛsa twerɛ de abrɛ no sɛ wɔabɛbɔ mpa yɛfa nyame foforɔ so no yɛde wobɛto gyata buom ɔsɛmate aseɛ ɛne ɛmo mfa me ntom wate aseɛ saa bɔhyɛ wei no a wɔhuu n'akyiri no anisoade hunu mu no ɛrekame yɛ sɛ wɔn a akyimi gyina yɛ nyinaa no wɔtwa kyerɛ wɔn ɛno ne wɔma ahodasoɔ o wɔn a akyimi gyina yɛ nyinaa no wɔtwa de yɛde aban akyerɛ wɔn mepɛ sɛ obiara te ɛnasɛm no a mepɛ sɛ mekyerɛkyerɛ mu no ase amen otwa kyerɛ ho wonim ne nti a obiara kɔ school wie ɔpɛ sɛ ɔkɔ university so obi wie university na ɔbɔ no masters a saa nipa no ne ɔkɔ adwuma mu ɔbɛyɛ pani gya ho wote aseɛ sɛ wowie secondary school ne wadi adwuma no mu 20 years a ɔno ba 3 years ɔbɛgye pay kyɛw sɛ ɔde aseɛ nti ane ɛwoa sɛ menkɔ school
school ni bi no ho enti obi a wako university bia no e won ne botai so ya se Ghana ha ansa na obetumi aba president ye hwe degree me bia usuku wakwa dia ba akoduru tia sebri enti adi kanfo no na Yesu Kristo nyina ho but awurade yi tire won anisuade huru mu wada Yesu mu ta osama mo mpaba na waya boshade a da bi mo nsabe ya de abeka nti wona huru ya no ade ahoɔdene ne anigye na yɛ adwuma no amen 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 so me go to Daniel will I just imagine kromo wafo no wona ya wo mo a omo firi kromo ho no wo ya koa so just here ana de wo ya ne o ma hini atro letter abebo so bia mompa ye mfanyam foforo so obabompa ya bofa omo boso no so yes na Daniel akobia bia windows was mabo woni mu dia dabi obenya woni ahye enti dabi na kasa Kristo som ya nsomo mpento ma wa ha da chia ejimi da chia de what I say obia na ni da so aye heaven no o hwe na brabo yi amen o hwe ni suban yi amen e da chia de amen enti enim se me ko asore no madwuma asai enka ho enim se me ko asore me kuna jame eni ye Satan strategy o ya de obebu abam ama de esiwo ni so na ha de abai abow yes ne pese me boa wa no pai amen amen enti so la Daniel bompa ya na Kristo ne tete ho ma ya ba kire no ade ne koto nti se e o ge mfa nse akoda jata bom na jata we no a onfa ho so ya se onfa ho de ya no ne da so na dachi obenya no eno ne nagene that's right eno ne nagene what I say look at Shadrach, Meshach, Abednego Kasemini because I am kwasi asembo mu ase keke ejanu soja won ye so o ma huru o mo dachi no wakiri o ma huru bosha wei do 14 1 o ma huru wakiri so ja se entene ba bia wati ashorim Kristo sumu na sa bosha wei onya huru ya no obakwa ashori atwempra hu bosha no what I say yana ya do you say nyam sompa aya hopede ene se me kwa asore no ye bompa ya ma me breakthrough apai nyam sompa ne se madwuma ekoso nyam sompa ne se maware ye mini problem what I say nyam sompa ne se misika se mu koyi nyam sompa ne se me maye nan e mama me ensa obaba ko omu nyina ko di Canada enka hu jeme so amen botani boshano aba kupo yes o jeme so amen ma futu amede ma woni se enano pai o se won nyina ahwe soro omu nyina omu hwe soro baba tawaja se enti anya Abraham yese obeja himie ni papa tare mu a wona ebedi akonya but wo hwe ahimi adachi obenya no o de tutu ni papa de ro wa sunsun ya no papa de ye fake pa e wo da wo didi ye ne wo da obeja ho that's right ana de wo kodi ni dabi ni ye everlasting amen enti denti na Abraham nya ne papa himi ho sorry ashe antone papa ni na januma nyame ntumu enkodi nyame a onfa na ni wanhu no wachi amen abusafo mumma yampa ya hu achi jeme so amen na bosha
nsɛm no sɛ afɛda sɛsɛ berɛ baba betwam no awo wadi aseɛ yes bɛhyɛ nsɛm no no owia no ɔse wobɔ no a wonwɔ to dwom na deɛ ɔne bia ma bɛdɔ soa kyerɛ deɛ wɔ bi is talking about the Christendom. Amen. Also to Isaac di asekyerɛ ne sedeɛ kyɛ asɛm no yɛ Christianity a peace and joy. Amen. Mepɛ sɛ nɔpa yi sɛ ɔnya nhunu saa bɔhyɛ nsɛm yɛ adwene ho yie ɛnkɔ sɔre biara wate hwɛ ne woanya mɔtoɔ mɔdwo hwɛ ne woamma sika ne woanim anya woadwen sɛ mekɔ ɛnɛ asɔre wɔbi bɛkɔ a na ɔyare wɔyɛ aseɛ wɔyare because yɛwɔ asɔfo a ɔmo so bɔ dawuro sɛ wo a wɔyare yɛ bra amen dɔɔ kenkama na ɔso sɛ wɔsi na emu ohunu na kyikyi nko gidi yɛ na tu ka sɛ sɛsɛseɛ bio wɔsi gidi esu na yɛn nyina wu ya wɔn nsa nka bɔhyɛ no bɔhyɛ asɛm wɔyɛ o John 14 wɔn nsa nka na emom ohunu saa bɔhyɛ no ɛwɔ kyirikyiri saa bɔhyɛ nsɛm kɔsiesie baabi ama no na mekɔ ɔma ba bio ma bɛfa mo wɔte aseɛ kwasɛm paa wɔsi wɔhunu na kyirikyiri gidi ɛyɛ na tu ka ɛyɛ na wɔawɔ tu ɛka sɛ wɔyɛ hɔhoɔ ne amanfrafoɔ asase so ɛfa na yɛhunu sɛ saa asase so yɛyɛ hɔhoɔ ne amanfrafoɔ wɔde aseɛ and every minister of God every Christian sɛ wɔn wo sɛ wɔyɛ stranger you lose mepere ho wɔ wiase yi mu wɔde aseɛ media mene Abraham mo yɛ adwene o mene Isaac mo yɛ adwene bibia ne wɔ wɔ sase so abɛpa a ɛyɛ wo dea why you struggle ade a yɛwo deɛ nene tena firi wo nsa kɔde wɔ bi nsɛm wote aseɛ yɛwɔ wɔn mu asi dan ɛnso ɔmo nam na ɔmo hyɛ fam yɛwɔ wɔn atɔ kaa ɛnso ɔmo ntim na ɔmo hyɛ firigye mu wote aseɛ yɛwɔ wɔn asisi school ɛnso nɛ kɔhwɛ ɔmo awieyɛ meka mo wate sɛ nka saa bɔhyɛ wɔ yi ɛbɛyi w'ani daa so a ka bɛpere gyeme so amen ewiase ntwam o na ne ka no ɛdene ma nipa me nuanom asɔfo mama yɛnhwɛ yɛ wate ɛmɛdi sɔfo purposely for money that is why a bɛbira akɔgyegye nkawa ebi akɔto nnura obi to mmura oni ani daa soɔ deɛ yɛyɛ hunu no wɔn hunu bi deɛ Abraham ne Isaac ne Jacob ɛhunu n'akyiri no wɔn hunu bi bɔhyɛ nsɛm no ɔnte aseɛ wogyeme so a mepɛ amen ɔsɛ wɔn nyina ahwɛ soro makokora nsini to ase wɔn nyina obi apagya n'ani hwɛ soro bɛdɛ Bible mu wɔn nkɔfo bi wɔ ɔmo nsɛm challenge me ɔmo nyina ahwɛ soro obi ansini to ase because sɛ wɔnyɛ bie so de kyerɛ wo a na ɔtoɔ ne akɔte sɛ wode ɛmfa sɛ ɔteɛ yi wonyɛ firi akɔduru Amerika na ahwɛ city no a wonim sɛ obi wɔ hɔ a yɛsɛ bɔ no aba wɔbɔ dam sɛ ɔde aseɛ wakɔduru abɔtoɔ o ɔse fam wɔpaase awura mu no yɛso pipa se nyɛ wɔtiam yae noa no no kurom na tua wa nkame agengan mfuturo nim emu mframa ɛfa ba wɔn a wɔn a wɔn tena pere no mu no wura mu kɔ ne asan etimi fa ne tirim ebi abɔ dam egu nkran so yɛ aseɛ ɔkɔdura Amerika airport o yɛama na nwura mu kɛkɛ wabɔ dam wɔho kuro no because ɔnye mu kuro no ɔnya dream wɔ kuro no mu wɔte aseɛ nti saa na wɔn mu deɛ no tie o wɔyi kyerɛ wɔn wɔsɛ wɔn anim bɔ hyɛ adeɛ na deɛ ɔbɛtumi yɛ mma ba a
righteous life, holy life and sanctification. Amen. Ade abetumi amma ba this boshe mu ni. Amen. Amen. Wakatra simple. Amen. Amen. Ntinya Abraham ya so jena busia ho. What you say? Nyane ya. Nya Daniel ya. So be kwako dejata bu mejata ba we na ware no. What you say? Oso hunu na titi nko agitumu agidi. Ye na tu. Aya na wa tu krasai. Ye ho ne man. Ani amanfa forces. I want to cancel the chest or you could be a. Oso wona wa krasa no. Eni ni baba ko. Johnson. Wona wa krasa no. Sanka no pai. Se san ni so de huruba hudia. Ka ba se so abrabo. Amen. Se sabo shan someway. Ebetumi awura mu I tell you sir. And ka ba se so abrabo. Amen. Amen. Come we are still leadu. Come akon no we are. Come we are suffer de nwia. What you say? Otono aye fa na ye fa mu akowie usai. Oba na wono ye lesbian no ono ye akowie sai. Wonya gene a obapam. What you say? No correct. Adamamo na wo bono wo ba akosi sai. Why so do we ask in your way? Aba se some bashan some way. Onu si anu mu nyina ayade akọ. Enu mu nyina ayade akọ. Eba to biribi no. Bo sha we make catch now. It come to pass. Amen. It come to pass. Ababawa. You need to change your life because of this you can say promise. What you say amen. Amen. Me bagina na me bom pa say rade mo ame. Na me meto. What I say? Yes. Now me danger me asenso say. Me beto pep. Me bagina na me bom pa say rade bo ame. Na me meto. Yes, because then something to mama ye late. Dia me pastor wo tie ni. Obadumba. Hey, we are suffer. Don't think about the church. Don't think about the money. Don't think about the population. Think about this promise. Amen. Amen. So we say boss we are home. Uba judgment to the end of your life. We say boss we are. What I say? Me catch no or more damn. More damn. So what you feel we had you or more damn. When you are 90 over about 400 years. No one more damn. Only so you need Palibia. But when you are that 120 years or more than sour the one. So I want the be swire the other. Actually, according to say, one are now good. One are now all good. No afro. Kwaku me anubra. Kwaku. One are now. Me poisson pa. Yo. So to be brought once. Assume me some pa. Much what Yo. A dear me the better one, but I'm in Fancher. What I say? You be a swatcher. Where you good? The better. But besides, say, if you saw Brana Cron, about Quasiabi, Oh, your Quasiada. if you saw Brana Cron, about Quasiabi, Your Quasiabio. What you say? So one are not seeing me already. Walk on Jesse. One are not proud already. Walk on Jap. One are not coffee already. Because we're beyond the other side. About you, maybe you are more than the Medimania Hunti. Yes. Other than the Masua TNT. A bayam and some free her. Nobody Christian Quatna was short since some many Jibritiabi. Amen. I can say most about them. More damn. Moses, who does what about them? More damn. Fia. The woman in the Santin, if you cry now, said you can say, Kwan. Mamma can say, Aye. Omoko Pia Outer, who am I? Which you say yes. Never conquer. What I say? I am quite for me. You can say, Kitten and in the Masiano. Walk out on your Kuna, do crow and crum. Was so be a say, something if you want to be called. So I say, and so
Oshanwa. People the fans. Hey. Walk off your make some and so man. So what I say? Nini say? Oh, the bread. Yes. Nini say? What baby? So what I say? They say you be a son God in this situation. You know, sir, so you basa kura life basis. Oh, be jai. What I say? Oh, for be out chwatres. So kwaku. Me your passport amount. The person do kwa America. Me japa die nyina me wo bia. Aye. Say onyankopɔ to nsafra me ebe ya wodia. Nti ade a me pay jot. Ade a me pay wi. Ade a me pay masem. Ma. Me pay fukubo. Yo. What did you make a tron? Famate. Oh, papa, you see a multi billionaire. Missa, you shall say, and the so over temper. When you be that. Open could have been jai. What be a dear short? I do dear Batana Council. Could have been jai. What I say? Yes. I pay John a will, I did throw some will near Fenty Park. But ye, would you mean so be you dear free? What you must want me, amen. Amen. The possessor of Akwasi Awuah, a free cyber and a chrono, about to Akwasi Awuah. Ah, my young Akwasi. What am I saying? And the idea of a person with a Christian here, Sabasawi, I adio. The son say yes to Christian and Copa Benti, and will be a structure in the chili for. Amen. Amen. What I do, no can I who? My patawat here. Yes. Fine. Into the Biameka, because it's a Gideon, and a afternoon. Ejiraku nkodena manyame Joshua nam akwa womo de omahunu enti samema bakirei na me de asidan kanyame Yesu abeka no dwam odi akyame na me de bedi agro Mfani agro ah ojema so amepa amen amen ekasame boma dwompo se ade bia wonpo no anam de wo bia so akyere minti nso mempe what I say? Yes. No pay me near sofu. Oh. A day I didn't how. Yeah, my could jail draw bed this sofu. A day I didn't how. Yeah, my could draw a bed this sofu. A raya catch us with Yamwa. On cancerel. On serel. What catch you someone? Brother, you need to calm down and change your life. Amen. Amen. You need to calm down and change your life. Amen. The soul be before the trouble. Waba catch your say, Charlie, you could do me be foul. O passport ni me ye ho adwuma. E fi sa bra ne kono. Wona ma wo onante sese. Ah, brochire di abam. Ye nyama foul. Onso ye di cash obonti fi sa bra ne kono. Nante sese. Onante sese. What you say? What me frɛ sister na mo hote say. O say eh na kwaku frɛ. Ye na wo say frɛ o say oh sister ma me frɛ. Ame frɛ mo hote say. Abrochire te say. Ya chenkwala ni nyina ma me e me flewa he so ho ya o cow o de credit kakra kan be frɛ o what so cow it is any sister friend so man say me ni o ma bia bagu tachiman nti kona ko fa bremla I don't think so be ka sister ni am sky won ka o ya fast sister mpacho ni me ko no de me ye bia me jai ko so bo shana base ye people se me abahari abai be fa no wakira kwada so sama ni nanti nyina papai bra wa bra obi dan tutuom na no da so ja se ente Christopher ya oboso ana se ben kawra se woni ehwamo esofo na waka se okosese ba bia kan ho no o he da reserve 1 amen oye nyam Christ was higher architect we use style we dey sit down nyina ade aye bibia ne kire no so said ya bayan nkrema ne ba gie dinti endie troto do Hebrews no nwe dabi o se na wana wa kansa wa de kire se o hwe kuro bia yamusa Abraham no David no to Jerusalem not Jerusalem
Oh, Henny. Want to me for instance, you must have crony and idea. To me, can. The for them to was so she should be by you on one Casadia. Yes, a baby on the India. Well, but think about this way. Some more. What I say? And for what you say, Uban manager, we are as well. And Casami accountant. And Casami secretary. And Casami lawyer by profession. No. The amount Paul actually lawyer some to go here. No. What I say? The amount Paul actually lawyer touching again. What you say? Amen. Amen. Oh, who are there some butcher lawyer? That's right. Tie me pa. Oh, who are there some butcher law? Nti o say nanka law ne ye ne mfaso. Oh. Nso se obuni se sumna so ade. Why? What I say? The man look. Nso jan en pane ye ni nroma. Etugu ye no. O ye medical doctor. Yes. But ono so tugu. Practitioner. What I say? The man Theophilus. Nso jan physician. Etugu ye na no. The man Matthew. Nso jan sika. Hallelujah. Amen. Ebedi Yesu Kristo ti na aka se Peter Bodam. So be ono one is ni boat odi nam. One dia. No ja o so ba be jiwati. Bodam. Me catch no. Ebusafo empampanso ya du no ho. Mama ya fe ni nsim kwagea. E wo Yesu Kristo muso. Mama ya hwehwe wo so frɛ ni yi. Ya hwehwe kwagea da che benya. O so ahini no. O so ahini no. And I make a brother, don't play jokes and trust for them and get the opposite. You need to change your heart. Amen. You need to change your mind. You want to be free, Yo. You are coming free, And Nini Pachi, Exodus 23:2. Oh, what's in Nini Padu watching Nani de Poyeni? Amen. And should your Jay-Z moye, and should your Toto Pack moye, and should your Lumba moye. No. Amen. Amen. Nobody will catch you as a bar. Papa ne sua hwe boni hwa sakanina na tini dua ni ho a se se de esi ho what I say kanina na tini dua ni ho kora no obomodan biara aye de obetimi what I say but so de tini dua no one Christ. Amen. Amen. Asampa na catch you na no me so happy today me ni atile kasemini ntime show wama huru ya no wama dia nijie wama dia nijie jo awasi dabi na so woni de ofiri mu be na anko wadaje so obesane akro na obesako wo hwe kura eye chene so a ene wo soro de what I say bese na fai o hwe kura eye chene so a ene wo soro de fasasi so Jerusalem ne wo de say Galilea ene ya kan say Capernaum to dabi won't me fa America to kwasasama o mu diri America yi won't me fa ntoto sure mama fa mama ne me fa me ko jimi sam nyina nya o free ba on free ntimi fa ntoto hwese ai Canada president atimi atrase ono na gofoma atrase se fa ni petimi ware yabo se mo no betim di atoto krofuwe jama so amen amen timi so bia wasema ko Canada enu ntinya me hia me no so agimi mele no wa sensum nyame safo bidi adanse na nka menye obia na awade boa me be dra America no asesama brabo and na awade change my destiny se dia me pena me wa jimi che obia dem pena me to wa you say America ni tili ni Belgium kropa chia kropa that is the city of God. Amen. Amen. What you say amen. Amen. Do you go do some I'm say Isaiah Krabi Isaiah chapter I think it's 60 baby. What the young king can betam ninti. Man ko di some could have hame. A di some 21. Now the person can be this also for friends as for now oh yeah John. Wo you but sana wa sha ye no said the was just a design oh yeah John. What I say? Abrante. Madam say, some atra Ghana hapa tuntum we mu dia. Me kokora. What I say? When you say you tell Paul, what ben na no kasa ba. You page up
Paul didn't call so tossum. It didn't wura paradise. First one. What I say? They didn't wura New Jerusalem. Second. If Jesus say no, I call him him. My man found him baby. I'm telling my hands so kakra. O put on heaven straight. O show some so sakwas om the pamicho. Mama kahaya. I was get out. What started so bad? I'm saying, oh, condition where me one. No, who man ko ani so. I'm an impie wanu. Who na wa bani nyina no kasaba. We ma da ma command watu. Kro na fresh meka on the beyond. What I say? Who to kro me? How do we free Lucifer? No se ka ho. Fa twede sane fa sade ba ya no wira ba fi. Nsam no na dra kwatwede ya no so. Okwa no so o ma Satan ko bon kutuku. Odi sene fi from na dra twiba na ba shi. Twede no so no akoya bome eno anu ode ba akoya bome na wira fi. So that's here. Yes. If you say and you saw and obey you saw him na area by. Akira no. Amu abeka. What the revelator no. Good. John. What is here? Nti abrodo sawra di hitra no no. Onyankopon na Yesu Kristo so di nitiri beto ho. Odinitiri o etiri na asiso no. The head of God or the beto ho. Enu obi enanum. That is the word. And John nam na sem so wura nitirim. What she do ho adi be wura ni mu. Yes. Adi ni ti na dwunim. Me kawa di samo. Ayi na hinta Samuel odi esie tete Abraham wo hunu. Hello. Hi. Odan adi di tira John. Amen. We was di hunu no twere. Na fato. So that's it. No be so tira no wa. Kuro ni die. Kuro na maboma dwempo no. Ndi masane a kire wo. Hwese di sitie. Hwane fe. Hwese di masiesie no. We you wanna abegimi adi. No balance what na e kwa so. Wo mo da chi kuro. Amen. When Abraham huni, when Moses huni, when Jeremiah huni, when Isaiah huni, when Elijah huni, when Micah huni, Obadiah huni, when Edikafoni nyina huni. When Yesu Kristo nso ba sha wo bono enti tro. Amen. Afama wo. Amen. What you say amen. Amen. Me person no pay. O but dey here say. What you hunu kureti. Oh. Mesi sika nyam fasode o. Bio. Edan nyam fasode. Ntade bebre nyam fasode. Ko bebia. What dey metro na so. Ade nyam fasode ni so benya Yesu Kristo de na yowura na okra agenkwa. Amen. Amen. Ade nyam fasode ni se nkonkro be fa okra adamfo. Ade nyam fasode ni se wo ba wo sia tro de o fa hene. Ampon. Amen. Nyam fasode. Na de mo bu fashi. Na ampia wo ye nyu anu ka de kunu no ne ka wo twika ni na woda no di ko wura ka biase wo mu na se ka ni ya japade ade aye de na yi ne nkwa firi biase wo ja se na se obi gama bi do kuma se no twu moto pa moto na yi re hwe ho ne kana na akwada kunso no abrepa junction onye dwuma o organizer o pompetai Oja juma, onya japade meboa. Yes, because what the kind of yere ma. O pompeter na rem na danu ni ye na tinity. The customer che and you only Jesus Christ. Me amon ko na menim. Amen. Amen. Ana pay. Yo, yankin ka di samne kakra. Revelation chapter 21 verse 1. Foforo ni asase foforo. Osoro foforo ni asase foforo. Na osoro foforo ni asase foforo. Na kane so ne kane. Kutesi ya de pa wo. Atwam. Pa kutesi we die. Yo te papa. What you say? Osoro hu osoro foforo. Ni asase foforo. Ani asase foforo. Na kane so ne kane asase na twam. O se de o sika no. Kane so. Ani kane asase. Atwam. Oya wasi apuni obio. Ni obio. Aha. Na munu krokon. Hallelujah. Amen. Wasi apuni obio.
obi the castle be Jerusalem for free so nyankopon chen esane what's this your friend shan ho mani kunu osiesie sai fra wasiesie no ho adini komani kunu na metene kese fra hinwa ni o se we saka no enti sa osoro Jerusalem no wasiesie ni kama wasiesie sai fra enti se obi ya fra wa wo ko honso ya de usiesie ho usiesie ho so ma ho ye fe ye fa fi tatade en kwai fra what you say obi ya fra no akofra kobere ozi le so ame pa amen obi ya fro na wa akofra brisi ozi ma so baka so abadam ka so wa wasem nye hu me kura wonye ama for na start abo ba yi papa ndie je me so amen so what you say enti ye sese ye ho ye wa ye fro dressing papa ai sese ye ho di kobie na de okohia wa maso so wonyante say ajadua o shy fro me call fro they invite my fro jama so amen and nipa bia won sese me kra no onko bi you can enter because no Jerusalem ni sese ne sai fro and obi a wa konso so sese won sa wo kode ai fro we jama so amen brother me busa Akwasi and I show we hwadia why show me we hwadia de ba mu ahunu show suban show abrabo show de wodwene de o kasa what I say yo me show homo a atimu we hwadia jeme so amen nti wo say ni so de hunu ya ka ho asebi de Peter mu hunu ya o mi tirama ya bo o ma senu de Paul mu hunu ya o mi tirama ya twa o muti no o ho ni so de hunu obi ibusa o ti asemi yo de John Mike hunu ya o pele so ma ya hange no o ti ase de no bo ponko to twe no fo ba no we de atete no ibusa o sa ni so de hunu no de John Revelation hunu ya o pele so ma ya de si awam kye no o sa ni so de hunu obi so ni sa ni so de hunu de sister wo ha correction no utwa kwa ntutu so dudu ya je kwa aforebo wo bo ya je kwa wo sa ko bunsam jem yes sika wo so de to de na de na de abato correction enso wan ka so ni vision you know who say afore na wotumu kwa wo ko jemo wo ko jem ka kuma ekura wo sadi asani so de hunu no hunu nka nyi nguda sani so de hunu no hunu ka bosh mpa wonya bi what you say kan kumnipa eta saw ma yam show no go wadum person no men saka moja di bumagu I want to repent I want to thank Jesus Christ as my personal savior and rabbi person me wumi boni mutin wan kume the sama pay bibusa jana so amen tini o se kanasu na twam na puni ho bio no hu krokonkron Jerusalem wa siesie ne sade yabai ayefro adi komani kunu yanto aso osna metene kase bi efra hinwo na ma se hwe wonyankopon to mada woni pam o se do saka no o se se de yesu so ne yebetena da akosi wi ase wiye enti nyankopon to madan e woni pam no betremu wo waye ne man nyankopon na ne won betena wacha se do sika no onyankopon na ne won betena ba pa ni wom ni suo nyina ba pa ni wom ni suo nyina owo ni ho bio jama so ka sa amen wacha se New Jerusalem ho na aye kon wo ni adwuma ho owo na ho na bele anya so wo abofo ni suo abofo ni bi da so wo abofo enso mo nya adwuma bio yes asama do abofo ni bi da so wo soro enso mo adwuma pem wacha se owo ni ho bio yes yare ni ho wacha se to aso kai o se na areho ni osu ni ho bio efisa kane ne ma na twam kane ne ma na ne se kai ya na ya de ba twam
na do tell you one so say hwe ma ya ade nyina foforo kasa amen ahaya so da man kam kasa bon so ma yesu pa wasa aya ade nyina foforo oya bibia foforo we new creatures obo so foforo asase foforo eni nipa foforo bibia so when your body foforo you can enter what you so amen until Paul say so be o Christo Yesu mu a obeya body foforo because a new man you foforo what you say you ma dada na area ba o so ni asase ya dada e pone de wo ya dada kunkuma boy ya dada de mia wawa twa you ma dada bia nko oh what you say okay guys Isaiah was say jata bia nko na boa nwana ye bia nso nko asetra ne se jata bufu ntem o ya kekaboa nwana ya nso ya no nso o ya bone kakra no ya papa kakra look where you can enter me say na mapai mani ajlo so faji banko bia ba ami o aduma we pa 2010 na me no shasi o what you say me ba try boss FM una host to me first radio station what gonna nyina but when I host to me first abele and ya tiemu sa to bia yo ba to duane di kura na dem nso na girem they do atem na wan nyina chi sofo agin wan ko bia what you say bomodin amen tasemini yo ni bari bi ho a no me di bachi kwa do mbe die the pastor what you say no kwasem na me ka no wa hu na chichi because we poor ebi asofo we abam 10 cities and 20 cities that is why we follow sofo we but you can don't follow me try to follow Christ amen what you say amen ma this dia me sre enu makoma so dia nse ye ne ya kan bom ya juma original abroche fo abo abaso said we say kra ba aburi ejuma timi ejuma kodro ye amen that's the main issue power simbisa no what you say be very careful one time you say Judas amen one paya ko kwan amen what you say obrebebrebe atani ni nuabore what you say yes na man for threat life that's when you know want to me and you know mo bratra me an kon ya ebusafo me gina nyankopon mo brohunu su tufo na no pai makoma so de ne se kurei bomu bomade na wuram na ba ka ma se me se heaven tokuro no at se toa be wuram what you say at se pania ni wa won so dane ahoma na so wuram se heaven New Jerusalem at me at se pania tokuro dia oh ani akosi awu ameso ma dane ahoma na so wuram na me ya dibies na that's right what you say yes me ma furu ponko me wuram and pampan so ya duro you follow run for your life that's right run for your life since you want to say one say Satan be fa kunu oba man kwachi abo ha so me kunu me yire no that's so be sim heaven kwa me jaw okay me ware bio mama omojeje am dia premical kwachi amen what you say you will run for your life bai hu tasmini me kunu no me kase ba awurade so kire ware guo na me ko wa sem jaw ko ware ya na ma bidifo to baby what you say be me be teme jiru bi o ma ne nsom nyame oh brother me stop watch it man kwa sare me kala kwaji dia o ba teme am scatter dia ne adi o ba teme atontoma ma me obo ame honam what you say o ba teme sida madam betem kwaji dia timi fa ma me kwaji and your force so ba bia o kwa sore o yire ni minti awose me kwa wasore mo de ha o mo sa sore ni nya am kwaji ya ankore awurade se nipa mienu da kete so be fa ko ajako mo de ha ma na dodo o ba ware me nipa dua nya me kra e ba tala ti ase o ba ware nipa dua no enu o kra no kwaji ni hiyan o se me ya me kwaji ho adwuma ye me kwaji ho adwuma de nya me yere dia enya me kunu na ba ya ma me o amen o se me ya very careful amen
nti abata mu tiame ebi ala ko Roman na obako Pentecost enkasa ko Pentecost ntime nhwawo nti wata akwala no what was here tane saada ara ne nya ko Roman na ko Pentecost unnim nyansa anko nya dai anko nya dai what was here was shani crab bofo tintina me yanko wa asore fa som busum tintina wa sane som busum bibiri sao we yare abusa form sramo ai do odwanjira na ne bagina ani odwane ni Yesu so ojina so amepe amen odwane ni one Jesus Christ into baby odina ni ejina amen unso ye nipa what was I say I go for them mo shaye no mo wi ase fafade no wi ase akono antwemo mfiri adom na se ankwaje ndi ye nya o media me de hwa me ho ye kan kwaje na woni Kristo de wonya Kristo nya dankwa amen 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 ayama ni so mo mutemi won kran mutemi otama mutedi ma mutemi wakasoa mutemi o de say sunwane brekum do man kro kunim se bebretemi o Facebook bebretemi online WhatsApp everywhere tasmini ma foto sima me de ma woni say rita so so ama sa kronkron we mpatri so kono foforo what am I say misra obi bodam e de man tipo se me bodam kura me bodam ma Kristo e wo de wa huntia e wo de Paul ahuntia what am I so am pa amen na me to na me dwendwero ne mo se pa de nkwasa asem na odi no asaka se ebe ma ni jesem ni Israel mabeku na ma ne sense matras mo ma fro be fero baba so na wo bia bia so akere no amira wo hunu New Jerusalem no wo hunu ya pa enu hunu sa himfie wo ye wira jeme so amen wo hunu sa follow fio ye wira kura wira de pa bia ni ho abrantia anala pai me kan fo Yesu amaw me kan fo Jesus Christ amaw eso ni abayo jarma hunfi amen to hunu kuratiem hwehwetre ne natino jeme so amen okay my yankai Timothy Isaiah no bi Isaiah 65:17 osoro foforo ne asase foforo osoro foforo ne asase foforo osina hwe mele bo osoro foforo ne asase foforo amen and the prophecy that time ne Yesu mai was hwe mere bo osoro foforo ne asase foforo ore nkai Canadian no yankai nere ma akoma mu bio ne mo ho nsepemo ma ho nsepemo ne dia kusie da dia mele boninti dia oboni na mele bo Jerusalem ama na yahurusidie hallelujah amen that's shy mary bo Jerusalem manada na yahurusidie ayama ho sepe na ba ya ho sepe amen anana pai dem so makasa treme ansani anana pai wana wani abrefo ne ahodinim me ma da mo se da bia kwase wi atietem na de wo ma bedi matamu di se ada na sofo obi di watama woni bi enyame de ma hunu de bia so atrem ne won hunu bi what am I say me foto sama me de ma woni se anhwe de wo di matam no don't think about that side the better issue is over Christ amen na Jesus wa boss ne asase de ono ye nkwaje wura no ya ni dinatam omo di natam ya mo fa no ntonche what am I so amen me samo e ma no pa mi busaw wo ye ho adia wo ye ho adia sama pai wo ya wo okay that is the word okay into heaven you need that so and I can one kwa heaven you need that so New Jerusalem you need that so krono until you need that so and I can one kwa and then now but we some so die remember who me compare heaven nipa na wo so die na wo wi ya wo call heaven no wo be see an appearance no life na bla board bay what you say obi chime eda aso die na
wa chesinu anko bia de chenso an yemo nhye no on sakra blaboda dani subanfo na me pa se wa ase me de me tufo so nyansani me de mahunu na mahunu se ye no kure sa bo shawai we ni mahoda so amen amen what I say amen into Paul say so nyi dwere honam woni ntomadan gua me wadan fofra won fansa ana siye wo soro what I say o was a pen and person to free ha na me Kristo kotra wasari was me gyina nyoma mienu ntam me tiase a me kanyam sem me wunso a me ko heaven no emu bia ni wa me wunso moka Messiah Baba why Messiah branch here. You need Christ than money. Amen. Jai Kuru to o pray kunu and I suffer my 26 years me suffer Messiah ya bompa my 26 years me nyiri and I can rather fam ho ka for mama o kwase api na me ma no so me did do atem anya 29 went to wiram okobon ho pai went to mopa akwaje ho hankini ho bandos Jimmy. Amen. When tu na Ebeneza ho e ko je bro mu nsuo ko ji ko sia ko de awuo what I say you need to sit down and think heaven is a must madam for so be topic no September any year heaven is a must I tell you krono masa krono gate krono ankasa no the pillars what they say a self-for dumienu no and what do my pillars and what the gate and so ye Israel busu ko dumienu and the gate no one have a pure gate a buff phone gina ho na se wo wuramu a otene na du wuram amen otene na do ye de ba wuram the corona bunting na yes ka ko corona flowers at tojom singing group corona sunflowers misisi ho because I just flower singers. That's right. Into we rock on man from a bone. Hon conclude never welcome. Amen. What I say? A buffalo papa be. A buffalo papa be. Hey, and you want your phone there be. Our phone there about who compare. Baba. So for a buffalo number. What I say? Who call you be welcome? Amen. I sham from ma. Do chim and all say yes, obey the oko. Amen. Then you say one more, one nine come from all. We shut up from our who now shapua at the sash who won him. What I say? Then them croma and you just say, we shut to bend to a bonnet, you my bar, which was a yes, the city of God. Everywhere you go. Hallelujah. Amen. Now have before a coba. You got to sorry about it. As a buffalo before to them to know a bar. As you catch any more general diafra in a pieba. What I say? As you bomber, which was a yes. Yes. A branch with you, another pay. You need to change. Amen. You need to thank Jesus Christ. God bless you. Let me show no more. Say, amen. Amen. Joe Bompire. That was a 2 million euro send a dance or a boy. Would you croon a giant so? Say more body say Barbara Boy concunny to me real crunum. Abrabobia ye bokwan bia nam so rade boy ye nyampe ho chi ne kro na twime ye ndia amen.